relax o. Nia ɔde nframa mu ɛyɛ adwuma no nia ɔde ayaresa ɔde asama yɛn ho tɔ yɛn nia ne mpa yɛ fia nia ɔde ne mogya abɛdware yɛn no awurade ma wɔn nkoa ne wɔn mmaa ɔtamfo abonsam ɔkyerɛkyerɛ ebisa nea woyɛ maa deɛ wosafa awurade sa nea woyɛ maa deɛ wosafa no ne yudafoɔ ɛno mi na wo nkoa ne wo maa wɔyɛ
Thank you.
small work with you. We should be just a bomb, make it in Saka. We see me until they were good. I'm not feeling I am going to call them to power up and up and up. If you come and cousin, one more day away, every day. I put a guarantee as yes. I'm
This is how far the Lord have taken us to. May God bless everyone. Amen.